2070 ye program kɛseɛ ɛwɔ ɔman Ghana yɛn Awurade Yesu Kristo din mu sɛdeɛ wuni me na Prophet Dr. Ojaba ɛna ɛkasa yi adeɛ mepɛ sɛ mema wo hunu ne sɛ Awurade abasa wamma soɔ awieye bere mu ɛnyɛ tia sɛ ɛnsɔɔgyeɛ ne nyinaa ne sɛ wobɛnya gyidie na wagye Kristo Yesu adi na wowie a na wagye ne diifoɔ no di ɔse gye Awurade wo Nyankopɔn di na mase betim mase tim wie pɛ ɔse wo wie a ɛnso hɔ a wo wie a san bɛgye na diifoɔ no di na diifoɔ no Awurade kasa fa wo mu ɔse Onyame nam wo diifoɔ so na yi Israel wo wie no ɔfa wo diifoɔ na so hwɛ wɔ mu Nyame onim nyansa ɛno nti ansa na Onyankopɔn bɛyi wo diifoɔ bi di ama ɔman bi wonim adekoro nti a wayi saa diifoɔ no sɛ ɔkasa fa wo diifoɔ no mu na sɛ ɔman no tie pɛ na aboa ɔman no wata Awurade de me adom ɔman Ghana yɛsɛ wo diifoɔ bi ani animonyam kurom nanso me deɛ adom bi ɛbɔ adom so ɛma aman mu mpanyimfoɔ ehunu nnwuma pa a meyɛ ɛbɔ maba so ɛno nti sɛ wohwɛ ne sei a ɛnyɛ adeɛ bi akeke na mmom ɔmo baba bɛ investigate adwuma a Awurade de meyɛ ehunu sɛ ɛyɛ korɔgyen ɔmo wie na ɔmo si daabi si yɛbɔ a sogyafoɔ aba so yɛbɔ a polisifoɔ aba so a teacherfoɔ aba so a it was the first time in history of Ghana momma yɛmfa odiifoɔ nso nka ho firi sɛ report a yɛtete no kyerɛ sɛ Nyame fa no so ɛboa nnipa a wɔn wɔ ɔman ni adwuma bi wɔ hɔ a polisifoɔ ntimi nyɛ wonim sɛ bɛpem sesei onipa bi a nkɔfoɔ bi buu ne fa so polisifoɔ so wɔn yɛ nhwehwɛmu akyi nipa korɔ no bɛpem sesei wɔn hu nipa no wadwane nanso sanka nipa korɔ no tu anamɔn ɛna ɔne yɛ baba bɛhyia mu ɛna mekyerɛ ne sɛ ɛda sei obi ne wudi nkɔmmɔ na ɛda sei sɛ wantu ho fo na wanhwɛ ho yi a nipa korɔ no bɛbu afa so anka I think say when you give them that prophetic advantage nipa korɔ no ɔnkɔnkɔtɔ saa ɛsan ne mu mpoma apolisifoɔ nso na meyɛ ɔmo adwuma ɛno nti ɔmo hunu sɛ dwuma pa a Awurade de meyɛ wɔ ɔman nim no ɛboa ɔman no ɛno nti na ɛma ɔmo bɛbɔ ɔmo aba so sɛ ɔmo ayɛ me stacy first time in Ghana ebi nsi da na mede Nyame ase paa sɛ Kwame Nkrumah aba bi gya ne din na wa make history na me nso mapɛn so prophetic ministry in Ghana Awurade yɛtumi afa me so a make saa history no because ebi nsi da what say yɛ ma awards wɔ Ghana ama anaasɛ yɛ honam nkɔfoɔ a wɔn boa wɔn man wɔ Ghana mu what say yɛ ahona wɔ diifoɔ da de bia wobɛte ase yɛ di diifoɔ atam ba saa tam we die ɔmo ani diifoɔ atam na mmom ɔmo ma me gyina mu ma Ghana diifoɔ nyinaa kyerɛ sɛ prophetic ministry is also vital office a important office bi a ɛboa ɛma ɔman gyina. Shalom Ghana, this is Pastor Gilson. Está a ser uma grande bênção aqui com o Dr. Ojaba em Angola. Nós estamos em Angola. May God bless you. It's a great bless here with Dr. Ojaba in Angola. Big bless. The stage of prophet from Ghana is here in Angola. May God bless you. Mama, there are some attacks in the family. And what they are doing is like those in the family, most of them are trying to defend themselves. They want to prosper than this one. E há algumas pessoas na sua família que estão em formas de defesa a favor deles, querem ter mais prosperidade do que a irmã. Amém, é verdade. It's true. There is someone that I'm hearing the name Marcos or something. Há alguém que eu ouvi chamado Marcos. É meu irmão. Meu brother. Your brother? Yes. I'm hearing Marcos and I'm hearing Cassia or something. Cássia é uma sobrinha por afinidade, é filha da minha amiga.
is a daughter of a friend. Of a She friend. considers her as a niece. No, I'm not talking about that one. Não estou a falar dela. Professor. Não, Cássia é irmã do meu ex-marido. Profeta. Okay, she also has one Cassia, which is the sister of her No, ex-husband. this is what I see. Respire. I am seeing E, Sim. and I'm seeing S, and I'm seeing A, and I'm seeing R. César. Ah, César. Quem é César? Amigo. A friend of her. A friend. Yes. Okay. So after that, I'll talk about this one. Depois disso vou falar sobre ele. But let's talk about Marcus. Mas vamos falar sobre Marcos. Marcos. Sim. I am hearing periquit or something. Periquito. There is a covenant in a certain family, Há governo nessa família, né? and that family Há they pacto. just want to separate them. E o inimigo quer separar todos. So always it will be generating fight every now and then. E vai sempre criar brigas, intrigas, contendas entre So there vocês. is no love there. This year, if you don't pray for them, I am seeing them crying, and it's like someone who is about to pass out. I'm hearing Mondiho. Monteiro? Monteiro. No, Mondiho. Mondinho. Mondiho. Meu primo. Who's that? Isso. Her cousin. Your cousin. Yes. And so after that funeral, there will be another fight in the family, and all of them they will begin to block each other on their phones. Ora, tem que orar pelo seu primo Mourinho, porque o profeta está a ver o funeral ali na família. Tem que orar que é para poder cancelar isso. E depois deste, se não se orar a favor disso, após o funeral, que não vai acontecer no nome de Jesus, causará mais contendas dentro da família. So God wants to use me as a vessel to help the family. Deus quer usar-me como vaso para ajudar a sua família. And let's get back to her finances. Things are not well as she's expecting. E vamos olhar agora para a tua vida financeira e as coisas não estão a correr bem como espera. She's a good person. É uma boa pessoa. Why am I hearing Bernadette? Bernadette. Periquit. Sou eu. Her Periquito. name. Periquit. Bernadette Periquito. That's Sou your eu. name. Professor. She's a good person, but whenever she does good to people, they turn it to evil. Eu vejo que é boa pessoa e sempre que faz ajuda as pessoas e as pessoas contrariam-se opõem-se, né? A seu favor. É isso mesmo. Ficam Ficam em contra si. oposição. Sim. Excuse-me. And as I'm speaking to you now, she helped someone who was closer to her, but now the person is talking ill about her to people. E assim, conforme falo agora, a irmã ajudou alguém e essa pessoa que foi ajudada recentemente está agora a falar muito mal de si. But God will fight for her. Mas Deus vai lutar, vai batalhar por si. God will fight for her. Deus vai batalhar a seu God favor. will fight for her. Deus vai batalhar a seu Yes. favor. God will fight for her. Deus Yes. vai batalhar. And she should find something like a stone around the church. Stone, just one stone. She should go and Alright. find the stone. Yes, So when that she's one- going, I will tell her when to do that. Ok, o profeta vai orientar que é para ir buscar vai procurar por uma pedra aqui em volta da igreja. O Then profeta vai she will dizer como she will fazer. go and throw the stone at a place I'm seeing Samama or Kamama. Kamama. Yes. Eu vivo no Camama. She Vai needs to pegar there. nessa You live pedra. there. Yes. So once you throw the stone around that Kamama, the spirit of the Lord working here will get there to protect you. Hallelujah. Vai pegar naquela pedra que o profeta vai orientar e esta pedra vai pegar, vai lançar onde vive, no Kamama, e assim que fizer esse E o ato, Espírito de o Deus Espírito está de Deus que trabalha aqui vai trabalhar lá na sua casa. She was supposed to marry a doctor. Era suposto ter casado com um médico. My God. Professor. Doutor.
And something happened along the line. E alguma coisa aconteceu. Until now, she's never happy and she can't get over it. E daí nunca mais conseguiu ser feliz. Because I'm seeing her with some people working around clinic or something. I don't know, but I'm seeing some people. E eu estou a ver a irmã trabalhando com pessoas que têm a ver com a área da saúde. She's a doctor. You were a doctor. So, Médica? Okay. She's a nurse and she's also a doctor. A doctor as well. God said she would change her story. She's good to men, but whenever she avails herself to men, at the end of the day, they will betray her. Deus disse que vai mudar a sua história. É boa para os seus pretendentes, mas sempre que entra com uma relação, eles são sempre infiéis assim. But God will show her mercy. 2070 yɛyɛ program kɛseɛ ɛwɔ ɔman Ghana. Me ne okasa sisi yi deɛ baabi a mekasa firi mewɔ Angola ɛkyena nɔpa na mewɔ Ghana. Na Awurade de me baba bepie Angola ha. Ɛha yɛnka borɔfo wɔ ha. Ɛha yɛ amanfrafoɔ bi a ɔmo de Portuguese kasa nko na ɔmo ka. Menkɔ baabi saa da. Me first time nti Awurade soma me wɔ ha sei no kora na mebusa me ho sɛ na ɔmo nte borɔfo. Portuguese nko na ɔmo ka nti ɔmo Portuguese kasa no ɛyɛ ɔmo borɔfo. Nti sɛ obi kɔ university wɔ ha osua Portuguese kasa because ɔmo ne Brazilfoɔ ne Portugalfoɔ no aborɔfo no ɔmo ne wɔn na ɛbɔ. Nti wo ba kurom ha aborɔfo nko a bebree but Bruni bi ani kurom ha ɔte borɔfo. Ɔmo nyinaa ɔmo ka Portuguese kasa. Wo a woyɛ educated no gye yɛte sɛ wo ka Portuguese kasa. Nti me de borɔfo ba kuro wiese mu. Mebusa Awurade sɛ na mɛyɛ deɛ. Kɔpem sɛ ɔmo kɔfa translator from South Africa kɔfa bi wɔ Ethiopia. Deɛ ɔmo de aduane brɛ me a deɛ ɔbɛ translate yɛ sa yɛbɛyɛ science nko a. Nyame adwuma ma adeɛ kyi a yɛte nsɛm o. Da koro deɛ maame baako ɛbɔ ne ho musuo ɔno akasa ba yɛ kyɛ sɛ ɔba bɛyɛ hyehye te sɛ deɛ ɔte borɔfo no saa no wɔnte. Nti yɛde sign language meyɛ sei kyerɛ sɛ mepɛ nsuo anom. Ɛwɔ na hu sɛ nyame wɔ tumi. Nanso wɔde me baba bi pie ha sei no. Nneɛma bebree na Awurade fa me so a ɔyɛ wɔ ha. Me baba bi pie nkɔfo bebree a sɛbe ayarefoɔ ne adeɛ a doctor declare ebi mu. But voice a mete free ɔsoro ne sɛ memfa nkasa ngu nsuo so na memfa ɔmo fruit a ɔmo di ɛmfa nka nsuo no. Na mede ka nsuo no pɛ ɔmo di fruit na ɔmo san kɔ check nhwɛ sɛ yareɛ ne da ho wɔ ha. Nneɛma esi wɔ Angola kurom no ɛma me hunu sɛ Nyankopɔn gu so yɛ adwuma deɛ ɔbɛgye adie no ɔbɛgye no. Nneɛma esi wɔ kurom ha na mewie yɛn so na nkɔfo a ɔmo wɔ issues wɔ ɔmo abusuam ebi kunkum ɔmo ho ne adeɛ na metena sisei na 101 na Awurade fa me so di code ministries ɛbobɔ Portugalfoɔ din ɛbobɔ Angolafoɔ din ɛha ɛnya asɛm ketewa wɔ ha but huhunu sɛ nipa koro no tie asɛm no na meka borɔfo no a wɔnte but yɛ translate kyerɛ na atu no. She was supposed to marry a doctor. Era suposto ter casado com médico. Ɛno nti hwadeɛ ɛmfasode a ɔmo nya wɔ me so wɔ kurom ha. Abra menyɛ Angola ni. Menka ɔmo kasa ni bi. Ɔmo nso nte me kasa. But adanse ɔmo die na translators ne kyerɛ me no kyerɛ sɛ Jesus Christ waba honam te biem sɛ ɔgye ne ma. Ade na me akasa me menu. Awurade mfa me so. Na ɔmfa me yɛ mmoa kɛse ma wo a wohwɛ me. Obi adi fruit wɔ ha.
ɔmo se fibroid, but odi fruit ni wie ahomakye. Ɔmo se ɔwo fibroid no na uti adanse ɛkɔ so a ohu bedwiri wo no sɛ Jesus Christ ɛda ho yɛ adwuma. So I am now in Angola, Rwanda, and it's a nice place. It's a nice place. So I'll be coming here very often. God bless you all. Christina. Já ouviu o nome Cristina? É a minha filha caçula. Her youngest daughter. Your youngest daughter. Yes. That is why I keep on saying we should pray for the family. Por isso é que estou a dizer que deve orar pela família. Else I'm seeing an attack, something like a health issue. Eu estou a ver ataque que tem a ver com a área da saúde. I'm hearing the name Christina Lemos. Eu estou a ouvir o nome Cristina Lemos. Is her daughter. That's your daughter. The That's your youngest. daughter. The youngest. The last one. The last one. Yes. Where É is caçula? she now? Onde é que está? Ela está em casa. She's at home. She's at home. Yes. So she should make sure she will bring that daughter to church to come and pray because I'm seeing an attack. Tem que certificar que traz essa filha para a igreja para ser orada. Porque eu estou a ver ataque na vida dela. Ela ultimamente tem se queixado, está sentindo dor nos olhos, né? E eu fiquei até de ir fazer uma consulta oftalmologista. Why am I hearing Rick Kabaka? Rick Kabaka. O meu filho. Como é que tu Who is that? João, o meu filho, Rick Cabaça. Kabasa. Rick Kabasa is Rick Kabasa. her son, yes. You Okay, see, what this is what I'm seeing right now. I'm seeing something, and it's like the guy that I mentioned the name, who's Kabasa or something. That son, the son has a talent, and God has gifted the son something. And in no time, like you'll be seeing the son on television, and he will be one of the best players when it comes to basketball. Basketball. Yes. She said that the son is lazy concerning to school, but the son likes playing a lot basketball. O profeta esteve aqui a dizer que o irmão vê o filho da irmã com talento que Deus deu-lhe. E este talento vê o filho da irmã na televisão se tornar-se famoso por causa desse talento que Deus lhe deu. Yes, she's confirming. Okay, so that is the main reason why the enemy wants to attack the son. É esta a razão que o inimigo quer atacar o seu filho. O profeta não disse que ele causa problemas. O profeta disse que poderá causar, sim. O inimigo está a tentar causar problemas para que aconteça, para que se falem do filho So, e que deixe. the son will be so popular some time to come, and I'm hearing people calling him Ola Rick Kabasa. Ola Rick E nós Kabasa. chamamos Rick. O nome dele é João Ricardo, mas nós chamamos Rick. Não, o profeta está a dizer que está a ver ele tão famoso, e as pessoas vão dar uma alcunha a ele. Ola Rick Kabasa. Olá, Rick Kabasa. Olá, Rick Kabasa. That is what the Vão estar a enemy wants to venerar, ele por ser tão famoso. Os Who is amigos Rosa? chamam Rick. Who is Rosa? Quem é Rosa? Rosa. She is So Rosa. that Kabasa will make Rosa so proud of him. O Rick Kabasa vai fazer a irmã tão orgulhosa dele. And I'm seeing him running from this place to this place, all because of the children. Estou a ver a irmã correr de um lado para o outro por causa dos filhos. But after today, as I'm praying for her, nothing bad will happen to them. Mas hoje, por estar a orar por ti, nada de mal irá acontecer assim nem a sua família. Amém, tomo posse, porque antes de vir aqui, eu estava preparada para levar minha filha para fazer a consulta dos olhos. Okay, as she was saying before, that daughter, that prophet saw having some healthy issues. She said that the daughter is having eyes problems. Eyes issue. Yeah, eye issues, and she wanted to take the daughter to an optical
An appointment. Okay. Optical appointment. Everything will be fine. That attack that the enemy wants to launch, God said He will cancel it outright. Tudo estará bem e de aquele ataque que o inimigo quer lançar contra a sua vida. 27th year. If you are done up, Friday morning, you know you Accra, Madina, Abukubi, anopa sorry. Oh ba, pe fruit bi kuta. Pe fruit kuta. Me de mensa beto so, e de akwankyere gu so. How be a tosu bia, de hia se wankasa wo yi fruit no, na ma kire se fire we na wo de aye. Wo be hia bibim na wudi adanse ye. Me da Nyankopon ase, se Nyankopon ase sam hyebe. Enna mi amini ani da so. Me ni obi kura ko betimi aboa me na makosi no so akwantiom. Ene na me papa doctor Ojaba so. Amma ene hyebe no so asesa. Ene mabama mu na me rese me di adanse ye. Be se me tu kwan na babo na tete apansam ani da so bia ni mu. Na so mama mabama mu. I keep on seeing God and I keep on praying. Say Nyankopon be hyebe no. Ene sa o hwa abrabo no hwa asesa. Da nyame ase, da papa doctor Ojaba so ase. Sa hyebe no mani mo nyam we atoma brabo so. Ene me ana kamini ani da so. Ene hyebe no asesa. Da Nyankopon ase. Ono ye hyebe sesafo. Ono sesa nipa hyebe. Oyi nipa firi no miemu. Oyi nipa firi mpochire mu. Ene same so me amini ani da so. Abusuamu no me achichire me. Ene same so metumi atukwan a. Eso metumi atukwan aba Germany a. Me papa share me nkomo say abranti me hwa a onni bro nya no wa ha. Ene hwe ahye da yeso. Ase me tu fa wiem ne ba. Ase magic ase mo tan me fi ba bi na din besi a. Awurade aka kyerɛ me sɛ memfa me handkerchief yi ma abranti me wuru se sɛdeɛ wogyina efiem na efie na wogyina mu no mehunu sɛ ɛyɛ efie fa te sɛ efie a yɛsi na ka ɛpɛ sɛ yɛtwa hyia na efie ne ntimi anhyia ɛna yɛ efie fa ɛno na yɛ nabusua fie na hwadeɛ mehunu sɛ wogyina fie hɔ na ɔto ne nsa sɛ de hwɛ efie no so a na all of a sudden na ɛhyehyɛ toa so na ɛhyehyɛ afɛ mehunu sɛ efie ne kala asesa efie ne kala nyina asesa windows nyina yɛ mono bibia yɛ mono wɔ fie hɔ ɛkɔ na mehunu sɛ wogyina fie no ɔno ankasa yi na tadeɛ na ɔde hu ne ho na ɔmo a motwa ne ho ahyia nyina bɛgyina ne nkyɛn nti wɔhu ne ho nyina ɛmframa na ɛbɔ no ebi bɔ wɔn a motwa ne ho ahyia Awurade ka kyerɛm sɛ ma yɛ abranteɛ wei te sɛ edua kɛseɛ wɔ ne fie na wei obetu kwan na wotu kwan a wɔbɛba bɛboa ne fie na wei ne first person a ɔbɛsɛ si efie no foforo Awurade wanyama mese wanyama na bi wunu sɛ atamfo asɔde atia ne yiedie enti sɛ enhyira bi bɛba na asɛm abɛbom ɛno ti memfa me hanki ma no sɛ nyame a wahyɛ nnwuma paase afi wei bɛduru ɛbɛyɛ Christmas December na abrante wei ni Ghana ha som je yes Onko Oni bro nya no wo Ghana ha wo so Awurade wonya bi ma wo mesi wonya bi ma wo ko Yesu aye ena adanse ne abusu me pa cho ben me kakra your family lady party your friend Daniel okra de mi sa last hour na Awurade locate you come sa easy then na Awurade nam yam papa doctor so I am aware the M11 cry and sencheni wo mabrabo mu ni se efie asiwo 19 koyohoho me na nama bless so star mo sidan no de pepepe o mo sidan no mienu wa ha miensa wa ha na ekwan dan tam watimi ahu dan no akan se de tie pepepe ama won hu se me na me ba be se efie no hyebre because fiti ya bless nyina me bla no me ma me mu nua no nyina obi ampeja wo fie ho watimi akase obesese fie ni hyebre ama yedi ababusuan mi wuru se sɛdeɛ wogyina efiem na efie na wogyina mu no mehunu sɛ ɛyɛ efie fa te sɛ efie a yɛsi na ka ɛpɛ sɛ yɛtwa hyia na efie ne ntimi anhyia ɛna yɛ efie fa ɛno na yɛ nabusua fie na hwadeɛ mehunu sɛ wogyina fie hɔ
na ɔto ne nsa sɛ de hwɛ efie no so a na all of a sudden na ɛhyehyɛ toa so na ɛhyehyɛ afɛ mi hunu sɛ efie ne kala asesa basɛ nam papa so ama sɛnea awurade nam sɛnea nkɔmhyɛ so ayi ma pie firi abusua no mu no menim sɛ mabɛsesa fie no hyɛberɛ na nyankopɔn asɛm a waka no atumi abam. Wow, awurade nhyira wo. Mepɛ sɛ wohwɛ me camera yi mu na wotu mmarima te sɛ wo anaasɛ nkurɔfoɔ a ɛhwɛ wo a ɔmo nye nneɛma ni ɔmo nim sɛ fie ha na ɛyɛ settings bi ne ɛyɛ no wobaeɛ no obi ne wo bɛbisabisa wo nsɛnsɛm bi ansa na doctor ɛhyia wo daabi da me akasa sɛdeɛ mehu no no na mepɛ sɛ me a metu kwan sɛdeɛ papa da bia yɛ ɔka sɛ wode sɛ wotu kwan a ana pɛ sɛ woyɛ biribi a ɛwɔ sɛ wotu ho anam ɛnna fie mede ha yɛ me fie a da bia mema baba mu kɔ papa wakasa de no nyankopɔn bɛyɛ wɔ sɛ wo na wode w'ahoɔden ɛka ho na nyankopɔn so asɛm a ɔnam papa so aka no atumi abam ebi mu yɛ kyidifoɔ na menim sɛ menam fofoɔ atwa me ho ahyia nyinaa wobɛhu sɛ da bia ɔmo sere me sɛ da bia mede tv a mehwɛ bia papa nko a na mehwɛ no saa papa a da bia mehwɛ no ɛnnɛ nyame nam ne so ama nsɛnkyerɛnne ba bɛsi wɔ m'abrabɔ mu eti me nuanom a mutie me na fofoɔ mu nyina mutie bi no ɛbɛ kakra mu hu me sɛ me nam Ghana ha bi mu emu na me kɔ outside na nam so sɛ de Nyankopɔn aka no mobɛhu fa mobɛfa saa no so na mo so di papa akyi na mo so nsɛnkyerɛnne abɛpie mo abusuam na yiedi aba abusuam na mo ho atɔ mo abusuam de kakra metumi aka no ne da Nyankopɔn ase sɛ Nyankopɔn hu me mɔbɔ na wasesa hyɛbrɛ no ɛnnɛ hyɛbrɛ no asesa awurade tutuma na mo nyina si me ananka me nsɛm fata me ananka busua ayi me totwene me ananka enidaso ni babia nanso na awurade ahyɛ me nimonyam si awurade amama bɛyɛ the pillar of my family da Onyankopɔn ase asidan ka awurade wodin ayeye nka wodin na senka wodin awurade na wayɛ ɛboro adwene ntiase so na wayɛ ɛyɛ me wanwa awurade di pentumi nti ne woyɛ ase awurade me da wase wate ɔnokwafo no asafo awurade hyɛbrɛ sesafo no asafo awurade sɛ ma na wase a na mayɛ otiafo ɛnɛ ni da so nyina sae hyɛbrɛ ntete pansame me ne boafo abrabonum me ni ani da so abrabonum nanso awurade a okanea a waka no wo hyɛ ne a wahyɛ sɛ wobɛyɛ no wo hyɛ na wayɛ sɛ wasɛm tie pɛpɛpɛ awurade me da wase wate na mama kuma so ade nyina bemu na awurade wo anem de wasesa me hyɛbrɛ no na ne mama bogasɛm ne yɛ adwuma ɛnnɛ me ankasa me amensɛm fata da so bia ni babia metumi ababa page amen awurade asedan kam din da ayeyi enkam din da da wasia ne sefata hyɛ wani manyam afaseda bi mu nkɔma papa do to jaba international state original state nyonyam kam din papa enya wo awurade nam nsa so aye nwuma bebree o mabrabo mu akwantu mi nsɛm fata akwansidi bebree nanso nam akwankyerɛ so awurade enehwɛ abrabo na sesa ɛnam me papa awurade nsa ɛwɔ ne so awurade tumi ɔde ama na wiye bremu ti na nehwɛ bɔkasɛm ne yɛ adwuma hwɛ na me ma we pie Germany so what I say Germany abɔnten so na me wɔ no hwɛ na wo dwe sɛ ntumi mamu ana ye wo difo bi wɔ Ghana ha no ma ba no kwafo me ka no kura kyerɛ wo sa papa no tumi ɛhyɛ ne nsa awurade di ahoɔde bi ahyɛ ne nsa awurade di tumi ne ahoɔde bi ahyɛ ne nsa papa nyonyam ka odin wate asedan ka odin wate ne wahwero mu ho bia awurade enhyɛ wanam wani awahye e ka me visa semu a na nya easy sɛ yade akotum a wo sɛ ade do kra tumi ba papa edume nko a me so a amose ma me ya lokotugu kɔgya yarese na ngomhye papa ka kyerɛ me sɛ hwɛ me papa bi abo abrabo mu na bibia bebum me hyɛ nkɔma na me bompa ya ma me papa bompa ya ma no anche ni week pepepe no mo frɛ da no mo frɛ me na me kɔ interview na me kɔ ya me de me form so no kɔ ya pepe ya musa me question na yesi ablante blafie ni week na visa ne bae erade asedan ka odi wate efiti visa ne nya bae pepepe na me yese me pese me kɔ papa immigration sensem be bia me kɔ fa yin na ma musa me hwe na se me na musa ni ame ame kɔ ba bi no questions o me busa me kɔ mfa ba bia enne se ne metuna be pie Germany da pa de me kan sa asedan ka odi wate ayeye nka odi wate bi papa do to gabanya mi onhyira wo se wo abadaye na wo hu nipa mobɔ na nipa kan wakoma ma wo bo nipa se wo busuani o se nye wo busuani o di akwankyere ene ne ma pa gukwan mu ametime boaboa yam ya na mo nyina si ye ne hwɛ mi nsɛm fata abusuani patitiri bi animu ene me na ma ba Germany boga ene boga se mi ye adwuma kara na toso ene ma pa gentle so wo hu bibia ye adwuma me to nsa frɛw
27th of this month. Aye, June ye. Yeshia wa Accra Madina Abukubi. Kan ho e. Kope fruit no. Ne tu anamo. Ma yenhia. Accra Madina Abukubi Transformation Factory ho. Na yenhwa danse a Kristo be fa me so aye de ama. Wona yehiesie on wo hagi na ra. Onipa ni hia me. Na wo pia bontena. According to omo abonten, what in tiatiamu ni pi, amuso mu hu odifo bi sada. Okay, another woman is here, and today, on what do we say? Not on Jinti. I saw something like like sachet water. Yes. Care water. Wow. That makes me a prophet. I'm coming. See, God is telling me to pray for you because that company must fetch you guys money, but it keeps on draining you. It's a sachet water, care water. It's true. God has moved me from here to where they are packing that water. I saw a demon standing at the gate that I will never allow them to prosper. But I saw the angel fighting that demon. Jesus. And for the sake of love, love them take, praying for the family. Now I came to wrestle with you, and I saw the angel of the Lord wrestling with that demon, and all of a sudden the demon was conquered. Yours will be conquered today. Amen. Yours will be conquered today. Amen. Yours will be conquered today. Amen. Mama, speak Prophesy. to me. Mama, speak to me. Listen, I didn't know I could even hear these things here. Okay, calm down. Calm down. If you didn't know, today I will let you know. I didn't know I would say wow. You will not say wow. Yes. You are not an ambulance. You are about to say more wow. Right. Mama, saying, Yeah, are you okay? I'm fine. What, JD, are you okay? I didn't know, say. This is how it is. Like, asem no obekano. Ewom say e your abrabo masem. Into tianka enyo wanwa. But I didn't know how it was some way. So it was some way. You were amazed. Yes. I was. Were you expecting it before coming? I didn't know I would even be called though. I didn't know that the Spirit of God will even locate. So when God located you through the prophet, how did you feel? How did you see it? The thing is, when he said Obi from that area that he mentioned, my spirit told me that you are the one. Yes, he was looking for me. My spirit told me that I'm the one he's looking for. Yes, that was my spirit told me. Who knows this place? Jesus. Oyibi. If you know Oyibi, come forward. So, how is the feeling? Have an encounter with the prophet like this? I've been talking like a mad woman. Hey, I've been talking around because I didn't know. You don't still understand yourself. See, God said he is using that company to fetch you guys money, but the devil is attacking the company. It got to a time things were not even working. All of a sudden, you and your husband decided to go for quick loan. I am seeing you went for quick loan. That is 50,000. And see, when you went for the loan, they said you should pay it within 13 weeks. After 13 weeks, you were not able to pay. Things got harder. Trust me. There are some places you need not to go for a loan. If you go for a loan, you can't pay. Because after receiving the loan, that is 50,000 Ghana cedis. All of a sudden, they say you are supposed to pay within 13 weeks, and it will amount to 65,000. And you were not able to pay. Now, I saw the one who witnessed those who gave you money. I saw the person to be like a Muslim. I am hearing the name Suleimana Osman. And the person is claiming, you guys, instead of you to give them
your correct GPS address, you gave them a wrong one. Because when you check your GPS address on your agreement form and you go and check the one on your wall, there are a whole lot of differences. So they came to where you are having your company and they picked something like charcoal. Hey! Don't say it. I will say it. What did he say? Let us know. Somebody's watching right now. He said so many things that I know. I don't know whether somebody knows me here, but yes. Whatever he said, nobody knew, but he told me. I won't talk about the charcoal. Hey! I won't talk about it. Marvels me. It marvels you. Yes. Are you sure? I'm serious. It's serious. I'm serious. For you to identify the charcoal. The charcoal. I need a video of this. Hey! I swear. You need a video. After check, give me a video. I never knew. Like I will come. I hear it. When you talk, I say, hey, he can talk. But I said, oh, me, I don't. But I didn't know I would say wow. You didn't know you say wow. Oh. Yes. The big charcoal and the road pay. Yes. Your last warning. Professor. Yes. He's a prophet of God. When he's prophesying to people and I watch on the TV, say, hey, Papa. And then they be at two. Like 1980 something. Obi aware like Nina might be our. Said the name. So I seriously I didn't know that he would talk to me and tell me all those things. It is well. He's good. I think he is. Someone told me to come to him. He's a pastor, yes. He's also a prophet. So he told me that even Accra, go to Jaba. Yes. So I started watching the TV. It was just, let's say, I watched it today and I came the next day. Yes. So this is my second time. Just the second time. Yes. Mama, how are you? I'm fine, but the 50,000 thing, the way the guy was pressuring us, cough, then Master G, and he said, oh, I didn't make what you know. After church, come and see me. So I will tell you what to do. And you, and Anako. Go and tell Nana Kuko that I want to see him. If he will come, that is his one cup of tea. If he doesn't come, I don't care. I want to give him some code spiritually so that he can count millions of cities. He is a hard worker. He's a great man. He has business ideas. Yes. I am now at Oyebi Lighthouse Church, Lighthouse Chapel. I am standing there. Oyebi Blue Kiosk. I am there. I am not in front of the building. I am seeing yellow gates. Prophesy. When you get there, when you are entering the place, look at the left hand side. You will see a stone. You are too much. Hallelujah. Praise God. Even the color of the gates is the one that marvels me. And the stone there, it marvels me. That tells you have met a prophet. Yes. After church, come and see me. I will tell you the main problem why you were not able to pay the loan. And I will tell you how to pay the loan. Else, it will increase, and it will reach 3 billion. You can't pay, and they will come after your building. But the devil is a liar. After church, come and see me. All right. You have a private matter. I won't talk about it here. After church, come and see me. You can go. Congratulations. He is a prophet by calling, ordained by God, whether you like it or not. What then? Dito. He can go deep inside when your mommy wanted to even make it.
saa pepepe ne yɛpɛ sɛ wo awurade ma me so ba mfasoɔ de ma wo a wohwɛ me ano ti 27th yɛhyia ɛha deɛ ɛyɛ obi kurom ɛha yɛnka borɔfo wɔ ha ɛha wo ka borɔfo akyerɛ buroni koraa na ɔhwɛ w'anim too ɔnte deɛ woka gye sɛ woka Portuguese fo wɔka saa me nso mente but awurade adom baa me soɔ no yɛnya translator maa me ɛkɔ na ɔmo hunu sɛ awurade gu so kasa ɔmo so ɔmo hunu odiifoɔ sɛ bi da ɛwɔ Angola abɔnten. I am hearing periquit or something. Na ɔmo kasa mu no ɔmo pɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ daabi Nyankopɔn ɔyɛ Ghana ni ana ɛnte saa hwɛ deɛ nkurɔfoɔ mu no ɛwɔ ɔno ane mɛm ɔbaa obi maa so no ɔmo ani abere gidigidi me ne kasa sisi a ɔmo apɛ baabi kɛseɛ de ama me pɛ sɛ menka kurom ha me sɛ mekɔ aba ɛnso ɔmo sɛ ɔmo bɛmu obi adi m'akyi ɛne me akɔ Ghana na sɛ meba a wasan ne me aba that means nkurɔfoɔ no ɔmo adwene mu na ayɛ ɔmo sɛ papa yɛ sɛ wɔfiri ha sɛ pɛ yɛn sɛ nhunu wɔ ha bi nam sɛ munim busy a meyɛ do mi ankasa mi kurom hɔ no ɔmo fa bɔga nyɛ soan nam sɛ ɛsi deɛ nkɔfoɔ yi ɛna Ghana ɔmo sɛ settings ɛha deɛ hwan na ne no kɔyɛ settings no buroni bɛn ana bibini bɛn because me kasa rekɔ ɔmo nte ɛna me sɛ meka wɔ diri sɛ hwɛ Ghana fo adawte ewu ɛfo ewu ɔmo adawte nkɔmhyɛ ne fa ewu na wohwɛ nkɔmhyɛ a awurade fa me so bie ehuntasɛm adi ɛwɔ office hɔ no wohunu ne sɛ they are so happy, they are so blessed. Why am I hearing Bernadette? That's your name. Professor. She's a good person, but whenever she does good to people, they turn it to evil. Eu vejo que é boa pessoa e sempre que faz ajuda as pessoas e as pessoas contrariam-se opõem-se, né, a seu favor. É isso mesmo. Fica em posição. Excuse me. 27th me ne wohyia Accra Madina Abukobi 27th ampaye bedwa me se kɔpɛ o fruit no hyɛaseɛ bɔmpaye ka kyerɛ Awurade sɛ abra me ne wodiefo yi kɔhyia yi me pɛ sɛ Awurade wo dan wo ho adi ɛwɔ makwantuo no ma awo ni madwuma nim me hyɛ brɛ so 27th June efiada no pa a serious encounter ɛwɔ Accra Madina Abukobi minim sɛ wobɛyɛ nhyira Awurade ase sɛ nyame afa wo so ahyɛ wo ne last 5 months I'm in program ase na me sure that I will TV so bi a me kasa no wo yɛ nyame super when me start to say media so for me church me say na obi a prophet I can see a me know me say no can na some fa out to go into details e kan nyame asɛm na me ka kyerɛ me say no papa we if you nti na baba to pesa yonko na as me kan earlier no na ye me fa ifun bia na ifun na say That is a miscarriages. Onya miscarriages 3 times. But people don't want to go to hospital. I'm going to get a moment of a crash. Apart from that, so about me, child, capers, I already know for the beginning about it. Apart from that, about me, child, capers, me, Shibia, you should have a mountain. Me, Shibia, name so no, I didn't read any part. And I'm with the bar prayers in the bar prayers, and if you want, and then I may foul. So I catch them and you say no. Ɛyɛ nso bi na ɛda no so nhun bi na ɛyɛ saa na wɔn bi sɛ abɔfo ɛma na ɛmefa wɔ so hyɛ ne mpɔm pɛpɛpɛpɛpɛ yɛwie program no Wednesday ne Thursday na menye me yere hyia yɛ sisi a me yere ti ase ɔnyem 5 months 2 weeks exactly that Thursday na menye me yere hyia yɛ after the program Wednesday no ɛda yɛ mo ho nkuni sɛ we were not even expecting it so soon
because if you program on Saturday and Friday, you share and Friday must have You deliver ni we here. Deliver ni day na daddy. Friday no, Thursday share and Friday no Saturday so yare. We didn't go hospital Saturday. Saturday no want to one man days. One decide so one man see him so because your engine disabled to be share Thursday next Saturday or cancel on you. And then before that in class, I man no on that basis. Until there was no possible way to say on him. Until now, no him was on him. Until now, after you are obi aso on him, you see him to make us whether on man aso on him. And then say last week, our mom no fire test, pregnancy test, fire test. The old one no can. The Yamefa also kasa abu. And they said that they beat me and then Assemble na sister wo ka kire mma na omo nso omo nyinse ana asai no ohunhun bi aba na omo abeda saa me omo no problem na mma ni bi wo bi assemble na ka kire o ni nya no mo me ti he me denya me ase papa because se me ni prophet Dr. Ojaba ogbonpon akosi boachi Emmanuel na me nim ka by now cry na me nim me se me tu so mo se me nye because me miscarriages make come out 3 times. Me last one year, papa share me come and then so bomb pie ma ya miss why ma dum ama you free etimi jina before you central doctors are more ni me to me who really mo am in drushe me num say ya pola no be pia ba because na mo si we enne ya me ya ma dum me ya no ma mo walk abontin Nisramu. Ma put one ma put Madiasu. Papa ni oja. Papa Dr. Prophet Ojaba Oyoja. Nyame someone so or kasa ejina or kasa na bem. It's me and mo one mo yede. Mo bra, mo tu mo nana mo bra. And bow day miscarriage. Mo peba, mo waria na obini mo beda. And I say I want mo enye kwa. Montutu munansi na mumba papa ya oti menimi papa ya nyamesa woni sui no promise ya ko mi ni say onye nipa mi ni say onye nipa de bia me ka che ni say baby papa de me ti ni je ni ko ni kasa because me ni kura ko mi ti ni she because nyame o sabi award so yes me and the prophet about to see in apostle and I'm doing papa although now we're acting movie, but now ya je shada ko no sa pa and now papa prophet I'll better see it and come back for you and I'm saying no papa it and me so baby girl could be a medinity and then someone we about keep passing that get singing cassette or bah the situation na your room you papa or see young bra who say according to what they what's ready about what's ready me no ma Miss Mo bra na papa or your chat Eden aka che mema no so nyi hwi ni no obi wo kra na asofo bi ti mi ka kire asori ma ne se sunsuma wade bi ani ho sometimes in the go for kind of me tell me see I dream o mo di kasanse because sunsun then enyu bi a wo ejin bi a was as bi a o sunsun abrabo ni mo wo sunsun ma sa na pi ni kan say yes wo that the nyame fa wo so na agi na ama my wife afei from say okay be chinye be for e be de ya ndra ma tutamanu hospital so we didn't so when you almost go to bia and we no ni jina en kusiada na so when you ya na spirit na ba na so ba na so na say ba nyame ya wa dum fa so shock you because say you then me say wo be ba so say if you say you call it and that's say me too and then me invite mother for and that's me invite mother for my catch up for me say me until someone be grandpa shame me na nyame afaso ayama no fetch ko we decide we
obi na no cancer bia nyame ti na oye ma o make sure say even kwa nyame na aka na okwana bi na no ka nyame mama na go because nyame ma nyame show they be on TV wow they be on TV wow that me so that yeah catch me times me so that yeah na wo say who cut say Imagine no shafo chiri here. You say can some you feel sha daddy. Nyamia yo. But here the ha e ka say wo je be so hwe sa wo ba na e ntra wo be wo. Na me ka say yin say this guy with me see eya na me abdomen eya me ya eya me say me message ba me fa ni say we pepe so me share mo je bi amaye si me share bi ana de me je that ma to hanky me bi ya so me fu say what they just na ma kan na ebe ya ho ma kan na bebem so the angel be mommy e wa de wo ni pa na we dey asho na wo kan ebem na wo hye ni jida ne Mayensia 27th June yeshia wakra Madina Abukubi eye morning service kan ho ko pewu fruit no na me be bompa yeguso de akwankire guso wo behunu say yes nyame abasa wamaso awieye bremu enye tia senso okie Mayensia 27 June na wo brabo enye sada me ne fam Dr. Jabana me daddy me go do it na me hear me mission because now it was like offer your fundia and patriment let's say offer your fundia and patriment say nti we ni ba na bi bi to ni pani ye ma shime nti no ye ma shime na wo free say ya frame myself for me me say ma say carry ma me dia say mu nkran ono ni de ya na ba ni no there was a time on the month Bibri Emma almost more black after she was urinating. Me call hospital me and make a chance and yes na poponi nyi body with their trouble sana ni say me etwemu doctor say ma wo de na ndwe if say no me insam bi ya gas wo ma e bi e bet me asan abase wow just then you call yeah me catch you say but I Accra. Yeah, we didn't even know the opportunity, but you can say background here in one show said, background. That young is sure, right? Hi, sure. Business. I catch you business, so no, you should that you feel on the map. Your picture can see it. They are born. They say yes. They are born. This is everyone know me Jesus who dey be ala who dey that no sa you think you are share never know why so you the remote the money high you be see you the who wa for your home the who wa for your home yeah say papa we dey na for me yeah program na because na mo tin come share down that mean mo man tin come share down me show me jump say way back like 4 to 5 years ago, we share what TV so there. But now at the end, everyone was a mobile now. You share me. Now me ya so ya me pick you straight. And if you already, the one can say, what she come like different signs. I can't come here. What then you want to come wife? Me tissue guys yes you said no. Because that's what I'm paying. I want to say, Father, look at us, Father, look at us, Father, look at us. And I'm buying we don't give you one day. And I'll catch him and say, you saw the man, you so far. Because now, can we go to your home? Can't I say, but the young also, Yendi, but then they are now about who need food to any man. The guy makes sometimes they say, I can't am Costa President of Dr. Japan for no country from when you say, baby, not a gun in a mark of our accountants don't be there, service of you, or more than
mo kan nyame adwin o munye ni se be Israel for time no only prophet for the 90 mo di Moses na 90 mo di Samuel na 90 ene nyame ma Israel ko be yeko ti kagana so omo fa papa we enji no se no papa we ne Ghana bi bia be ka to business so on kan nyame adwin train me show dia me say no papa we ni me so ni pa na mo na yɛda nyame ase aseda ɛnka awurade aseda nka awurade and I mean I'm feeling proud of myself. Wow. Yes, because at first I went to say my wife fire for about 2 to 3 months also being so on. But later on obia won say na obia be so na say here ni biase na my basa on that mususa me ko mama bebia na o to every 5 minutes on February, February. The only one does is to be into it, but maybe no. Me go pa ya ma fansa to o ya funu sesa onko kono be da wase de wa ya mom no aso mani no mo kasa bibiri sa no we tira se da for the mo ba ma wo e make kan se bobusu mu bai sue na so dwiem na se wo fa no ho fa ne ba yɛmfo wase da ni da meda wase so adi nkoni ɛntena fie ɛnka sɛ nyame bie ni na nyame wɔ hɔ no ma ɔde ne ma yɛ adwuma ɔfa ne ma so ɛyɛ adwuma ebi te sɛ Dr. Ojaba the seer of our time, the original prophet, the eagle prophet onyame nam ne nsa so yɛ bebree ɔyɛ nnwuma bebree amanfoɔ nam ne nsa so tu kwan ebi nya yalesa ebi nya adwuma ebi nya contract fa ho de yɛ nyame ma bebree ɛnkɔ hɔ no baako pɛ enka se afedie makoho ba akopenti no me hu hwintu mfi na no e ka kire wo hwe osoro boa de oboa no ho nti reta so se ne me reta so ekoko supportu nyame adwuma ekoko manya nkasika e supportu TV program me si enya won sechi bare na se sika di hye obotum na se won nya fa supportu nyame adwuma wa dance enso be ye bare na hye obotum ene ma ho kwan Fupem yiska bo nyankopon dwuma nyankopon me mu adanse se de enne me so kane enne me so me di adanse me so da man da and say we are the say man so da say nyankopon be fire papa Dr. Ojaba so am meti me be page enemy say na me page enemy a aseda na me di me da radio papa aseda kan me mati we wan hwe mu bia nyankopon enhye wana mu na wo hwe kala na o ti bi se kala na obi asa ba be kan what you say because me piece as for a P as for so we are the cast of the pass as for and then na ababa no mo jeni asida kan gadi di ayi kan gadi di oda be da wasi na si ko mo ya yes so the sorry ya kan fu be di oda den say do e ko ni to me ye do ko ma ni abuko di akara Friday Thursday so yes so to me ye e ko nya kan ju Prophet KB Emmanuel King, the transformation agent of our time. He's your prophet. He's your transformation agent in the transformation world, seeing through the eyes of Jesus and preaching the pure word for your transformation. Prophet KB Emmanuel King is the son of the major prophet, Prophet Ambassador Uber Angel, giving accurate prophecy to shock great men and women. Hosea chapter 12 verse 13. By a prophet, the Lord brought Israel out of Egypt, and by a prophet, he was preserved. Prophet KB Emmanuel King, seeing through the eyes of Jesus to transform lives. Many who doubted are dead and gone. Those who believed
and the servant of God, Prophet KB Emmanuel King, Dr. Ojaba, are giving glory to the Most High God. He is my prophet. He is your prophet. Great men are shocked by the accuracies of his prophecies. Great women can't stand his deep prophetic voice. Prophet KB Emmanuel King, the transformation agent, seen through the eyes of Jesus in the transformation world. Prophet KB Emmanuel King, Dr. Ojaba, the state prophet and your transformation agent of our time, seen through the eyes of Jesus Christ to transform your entire life to the glory of God.